me konfo bia wose waben wa Ghana ha no de wo beba be ye wose waben no ti na me ka tire mo se konfo na te be dada asantefo de konfo na te be ye nyina akoda nya mo pa mo fa me nyina ho ye mo dwana me gyina mfimfini papa de ho oh come on mama tie mama ka sa mo nkire Ghana fo tie akoda nya me ho yi akoda nya me ho yi mama tie me nya me fra wo fra me no ode ne me nyina adom me Anya Pentecost for nyame asem na sakrament. Anya sa asor no manije ho na me ko bie. But de me hu ya e ma me ko wura asor mu ni. Ti me hu se ensa enso nipa so. Anya sa. E ma bie sei kase na e ba sei free ase free sei. E ba free. E wo so. Na ba ye ne ye gira ho no. Metuma ka se ye nyina so ba me na me hu ye. Na me ka kire om se wo hwede ye ba. Eti me kire wo ma no mu hunu. Wo na me dwane ye. Di mirika na me ko konfofie. Ko konfo na me ko ka kire konfo ne se makohu bibi wo baby Pentecost for Kenya me asem na conference o enje Pentecost for na emum eye bosum bi a ye frɛ no bewiase na bewiase no so ba na wo so peme conference ka chem se ade ye bɛkye akwasidenti na bewiase ayi ne ho de a kyerɛ me na msugo na me tena conference nkyɛi sei beti wo wa bosum fie wa na nsa ne se pie ho epie wo no na me kyerɛ ne se nana ena eba me kyerɛ no conference na wo se nani ye nan me de mani no na ye mienu wo no wo se nani ye nan a wa ben a ho ato no so me kire na wanhu afi de obeka chem se me komi papa fie afi me hunu hwe de me hu ya ne se ensa na so me kwan chi sei maame se me di no 2 minutes nka mewu ade na de na ekon emia me ekume mintimi nsu mintimi ntiem so asade me hu me te afi de me hu ya ne se de makwa Pentecost for bench no say kan se waso bi sei na de na nyema ho no at once na je me mu ti emuno na me free ekura ho betena kumase ya na one day na me se me kwasra me maame no mo ho me maame ne papa nso omo wafuo tano agya ti na ye de kodoɔ na etwa me kodoɔ na me se me kɔ me maame no mo ho me tra kodoɔ num me duru kodoɔ no mfimfiri de bi hu ya ne se bibi apem kodoɔ no to se kan kodoɔ na tani sei na ko wura wiram ti ko wura mo ho no na me te ne ya bonsam ho ya no office onimnyansa ama mete ne wo masum se o kai se pomfo asum sika se obema nsu afaw enne nsu obefaw mete ne masum se de obi ka sem kire maso ana me ka kire me ho se me kai se Pentecost program ase ensakesi bi na be ye de ebe so bi mu enti nsa no so beje me ti na che se minipa ba akofo yi eni a e kasa fa me ho ye mienu ti sa boy na o se kodo ne tra ya yi kodo no ti ye se twa ye duru fifiri ho biem again nti ebuntum kodo no e man so fa me de man hunu hwe biem me te me ne manya be 2 to 3 weeks e wa hafo hwedem hospital oh sam your friends meka eno de enye problem ko na na kwasi adwuma na ma ye be kire me kasa na ye be kire me na kwasi adwuma ma nkofo be kire me ye kire me de me call ye fra wa sen men kan say abinchi and ye fra wa fie ko bi market that time na ho nyina ye wira na go ta na da ho no e ho na na enfutu kwa bi da e ho na yedim ko gina ye ko bo mutu ko ye bo mutu that time kwa ni mfifiri wo no na obi ani ho omu ja me ho pani a obepie me so e na fa me eti ono na ebehwe me wogi ho gi wo kura na odem beto ye no na asambere ma afo bi wadum ehwe se ka wo mbesa bekumi ho on se ka me ye no me asambere ma afo ye adwuma bom eti papa ne te ema papa ne yi me firi ho e de me call Pramso hospital pa no ni me but obeto me ho no bra me mani ba me ho so no e na me kan de wo me nyina kire no ansa na mabusuafo tie no na je se papa ne yi me firi ji ha e de me call Pramso e ho ka bia no obie ni ho a otu aka ni nyina papa ne tu asa aka na nsan ya mai ba ko anu oka ho be kwato no mansu kuro bi so galamse kuro bi so o be pa me chew wose no oka ho bi obubo metu no wo ho bi Amanfwe mumbetie asanteman Ghana man ene wiase man na some person musia abakosem amamre amane ne ehintasema mumfa mani ntra ahimfo TV officials ewa YouTube Facebook and TikTok midin de mame ya nyakopon Gina Tourism Ambassador medamwase
esuma sampi egu montin so aya na edin se ye beti ase ne tutu ne fa honhom sem ene ne fa honam ani sem woni se wi ase we ye wo honhom fam de ene honam fam de nyakopon aya dom ama ye nya sofo bi e wo ye nchen na kwan ko fa so bedi ni sofo no aya na ye nti ase mpo se ne nyakopon fa so frɛ ni pa enim se okọ eye bible school ba eno ano no na is a Christian council ama obodi na so we de ne de nte sa wode ye be fa na bra bom kwan kra nyakopon fa so e de frɛ no se komfo ba wogotwene e wa komfo fie na nsa bi firi soro ebe so ne mutam no kotena nyame e na ase no e ade enwanwa mempanifo eno ne enne ade a me de ebra mu mese se bebo moden a atwen me no waka me ho na me ne nipa kro na so pani kro no akwa akodi nkomo na me kọ no me se se obehye video we de afra wunia so no so embra na afesu yenkosia ade wusuana na comment no uja comment section ho jabo ya ho nka ye se ahemfo charity foundation na ahemfo tv aka ya ho bom se comment so akwakoye ho se si adwuma ho clean up exercise e wa asafo wa wo peni se person ne yekoye numbers ene good screen so be fair ebe ni du a ye be kai mo na afesu mu na mo de odo abebo odo mu ne akwakode dwumadie so na hye Ghana ha ye ho ene otumfo no ene onyam numbers no ene good screen so papa mame ya to sofo akoda nyame sofo akoda nyame ene yebesi ehu sofo akoda nyame se sofo akoda nyame one hwan yo me fama kwanya iso na machia Ghana fo nyina chia police fo mpanimfo a omo freme dodo ahye minkuran soja fo ene national security fo bebre ene asofo bebre Ghana fo nyina me chia obi ajoso yo ye ka akoda nyame ne mea mete hey wa ho fefo ya utimeni mea nande me pesa ha Ghana fo hwede ye emrantie bia ba o ma fedin no de nam ya o ma fedin no de nam ba ko ese ne wo fa ne adofo a wa fa me din de nam so no ne sofo akoda nyame ono ne sofo akoda nyame no enya no kore ba ko nso sebi ne nan ba ko eye ne ya a ne nan ba ko ono nso afedin no de nam eti boys no bebira afedin no de nam a omo sedin no omo sedin nan san ayi bogu baabi ba ko omo koje ne nema asambere ma wo hoje ne nema se wode medin abaye nema bi e wo ho emfata eti Ghana fo mo mo ni na ho akoda nyame a osori Ghana ha a wotira comfort tricks enemy amete hetiti ya ene yebese odi yewra wo life story mu ubeye sofo akoda nyame ye hyasie fi kwan kra sa adumi eba oso okay message chia Ghana fo bi okay mame beti wono se obi ka kire me nkura bremu se meye sofo a nanke bia menyini ka wo hokra wo nyini goya wo yeto abusunsum mu me maame fam me papa fam ne nyina na ya abosom me maame fam na na akona de bosom efire ena me papa fam nso na no so abosom e wo ho but eduru baabi no yekotena bi ye baabi a konfo bi a obebe kurom ho bia ye na ye je no ye na ye ka na twene ye chese ene ye yize ye di konfo bi ye frɛ no konfo wudu ye di na chipen ena ba ko ye frɛ no kedewa ye di na chipen na ye timi free baabi a ne ye wono be kuro bi so ye frɛ wono bokɔ that time na konfo bi wono ye frɛ no konfo asamwa ono nso ye di na chipen enti abosunsum de meka ne sɛ ye wo yetu ye wo yetu mprekope na me yobi nso a that time ne nyina ye di abosumachi na me woro so sɛ ye ka woro dodo pa sɛ woro dodo pa meka ne sɛ the whole Ghana me so na esie but one day bi na ye Saturday na de be che Sunday no sɛ Ghana fo wo da bi a ya no mo frɛ da bone ba me na me sakra ye me ntwema adwene nkɔ saa wo mo da no so sɛ ye da bone me frɛ ne da bone biem na ye frɛ eda no na de be che akwaside kwasiada no ye frɛ na kwaside so no ye da pa
Dapa. Sade bechi adaya dani dapa. Dapa mo. Ye wo memenda dapa. Mo memenda dapa na akwasi ada akwasi de. Binada dapa. Ena eti ade abeti akwasi de no so a konfo no na edi ne chi na ye goro ma ade chi. Eno ye fra na dabai etwa dabai saa ma ade chi. Eja na tam no nyanru nti na Pentecost fo asesa wo mu mfidie abegu abonten a wo mo be ya abonten senka ena ye ko gyina ase bi ti wo mo de nwum sim a na yasim bi e wo mra ye nyini that time kra na me wo 8 years ya me ko 9 years yasim ni yesa ni ade ti wo mo abonwum awie a wo mo kanyame asem awie na wom de benchi abesi wo se wa pesa do homa awurade betena so eja maame ye de nyanu nti ne ye ba ho nti ye mfa ho ejina ba bi didi nkoma ena me hu se ensa enipa nkura mu Ghana fo nyina ntie me Ensa ni fe wa fa na wo hu ensa obi kitam na ti sei mo bie kese enso nipa so enso nipa dua so Anya Pentecost fo nyame asem na sakra me. Anya sa asor no manije ho na me ko bie. But de me hu ya e ma me ko wura asor mu ni. Ti me hu se ensa enso nipa so. Anya sa. E mo bie sei kase ana e ba se free as a free sei e ba street. E wa wo so. Na ba ye ni ye gira ho no metuma ka se ye nyina so ba me na me hu ye okay na me ka kire om se wo hwede ye ba eti me kire wo ma no mu hunu wo na me dwane ye di mirika na me ko konfofie ko konfo na me ko ka kire konfo ne se makohu bibi wo ba bia Pentecost fo ka nyame asem on se that time so na Pentecost ne friend me ifo asore ti Pentecost be ye na ba no sana nda ye ya adwen by the waka bi da bia na mesrama no say Awurade mfa nchen because that time Pentecost on say Pentecost there no mo bompa e mane masi wo be ifu na come on numa sam ni ade eti ne ehu wo mo say e me ifu asore ti me call konfo no na konfo ka say o enje Pentecost fo na mum eye bosum bi a ye frɛ no bewiase na bewiase no so ba no so peme baby as say bema eye bema enso wo ba wo so peme e na wo so ye bema yes because na me bo opportunity oba na ne gye me ho so oba wo peme etu oba bia to da bia bewiase de ba mitimi agye ayi o ma me bodua ma me de sa te se komfo na e ma me me ginan se metima yesa komfo pepepepepe metima dress wo mo dressing mebo pada se ntwoma so a se bidie so a on sa de ma fu we nyina o ntwoma ade a ukwa akurase a nkronku om de kwabochi a ana bidie ni ayam na o de fa wanim so eti komfo ne ka chem se ade be chi akwasidenti na be wiase ayi ne ho de a kire me na msugo na metena komfo ne nchai sei beti wo wa bosomfie wa na nsa ne se pie ho epie wo no na me kire ne se nana ena eba me kire no komfo na wo se nani ye nan me de mani no na ye mienu wono a wo se nani ye nan a waben a de ho ato no so no me kire na wa hu afi de obeka chem se me komi papa fie hwe sa semwe na me kaya na asime sa wa wudi busumati bia sa nete obuwawo eduru dia din a no akyere wo busunya kwai ntina Bible say abosun tumi enkwasa yes because some papa power e ka wo wati ne yedie semulo eno wase me ko be papa fie me ko papa wo wana so me ko kra papa no mada na daya ye dem na mko shem na mde ntuma akata me ho akamani tete ntuma mu ana me ho sensa no asa pie dem na mde ntiete mu pie ko Pentecost full program nas ena boys be yire me say high fever ena ache me amanga say duro mu ma ache da bi say high fever me ya bodam ti wana me sha say me kire wo mu de mehu still na wo mu de wo mu nti ase
Ejejira wa Pentecost fo nso akasa wa person don manyame betena so wunti na Yesu bewu ye na de ne omo kasa afei menhunu hwe de me hu ya ne se ensa na so me kon achi sei mame se me di danum 2 minutes enka mewu ade na de na ekoso emiame ekume mintimi nsu mintimi ntiem so asade me hu me te afei de me hu ya de se de makwa Pentecost fo bench no say kan se waso bi say na de na nyema ho no at once na je me mu nti me bomani a na me su the Pentecost fo eka nyame asem ni bia obia ansakra bi dan wonko ana akoda sane de ketua okoti na bench ni so ba ebeye o ma de se bi kra o ma bragu ba ne wo ma no mu nim sa bra no behu se o mu ye adwuma kese because ne nipa nyame na me so gi wo mu no edoso chen ka sa dan ni o mu yes enti ewana o mu bompa ye ma me ebinum se ho wey obekwa kutara ba sesi a wey akonfo ba na de no mo kabia ba na nim se me ho atsere me da so time no ti abosumfie ho de me enta ho bi na ade akọ ya abosum se ko ba pa me ko mbapa ho na mbapa o pawa ti asorfo no pon ya na mba fie mbe se dem mada me wa na konfo no bosum ba ko ba yesi asuo tano no tem hey atuo tano no ne bosum ne bana asuo tano no otimi bobidie otimi bontwoma no abobidie ba na yakonya ne me maame ne papa akacho m se omum ka kire me na mesere ko botwene ayi ko vutwene no ti meti ya na me free dem pie am ka kire maame no se menko obi asema konfor be kan se ni obi kume me de makan wi chene na ummoni ntu menko memmo obi mu ti me ya madwe se menko aboso no so bi na the whole night no so mana minum de na ha me su sa ma de eche me su sa na wonim secret ewum ne se me dware ntem obi a me di aboso machi ade eche kwasia da me be kwa sori atade ye ban na wo shiako in fact se obi ni Yesu ma Pentecost foto nyum se woni Yesu a won sa hwi wo wi ase se woni Yesu a mame etimi bra bi di na tie na tade ye Lord Hans kesie bi na mkofa ye Lord Hans na ma poapo ne gumabeti ti anopa no a eda na ede me se ne nsa no ebe fa makwa sorry na sorry ye di na chi atare no kra ne ne ma kekem be di na chi a de Pentecost dem ho eni asorfo no pompaye mame ne me kasai pa nti akora nya me free ho ba ye no ma nwura bosomfie ho biem wa nwura ho biem ye mra ha akoda wo bo twene ma bosum obusuafo nyina menim se mo akanta ma bosum ne de a na wasesa na wakowura so de na so nkwa bosumfie ne di ka ka so beku de na si e free ho ko wodim konfor ka so bekum no me de that time no me go so come asore me go so kwa asore ye kan sempa ene to da bia kumase yakora no me ba me gina kumase kegeti ha ti emuno na me free yakora ho betena kumase ya na one day na me se me kwasra me maame no mo ho me maame ne papa nso omo wafuo wotano agya ti na ye de kodoɔ ena etwa me kodoɔ na me se me kɔ me maame no mo ho me tra kodoɔ num me duru kodoɔ no mfimfiri de bi hu ya ne se bibi apem kodoɔ no to se kan na kodoɔ na tani sei na ko wura wiram ti ko wira mo ho no ena me te ne ya bonsam ho ya no ofi se onim nyansa ama me te ne wo masum se o kai se konfo asum sika se obema nsu afaw enne nsu be faw me te ne masum se de obi ka asem kire masum ana me ka kire me ho se me kai se Pentecost program ase ensakesi bi na be de ebe so mu enti nsa no so beje me ti na chese minipa ba akofo yi
eni a ekasa fa me ho. ho ye mienu tisa boy na wo se kodo ne tra ya yi kodo no ti ye se twa ye duru fifiri ho biem again nti ebuntum kodo no e man su fa me de man hunu hwe biem me te me ne manya be 2 to 3 weeks e wa hafo hwedem hospital Ene sana anju na sana anyame ya sanka mi wi sana peja wo no sanka mi wi but sanka sana to me sana because omo kire se ensuo di fa me be anopa be 9 na ye you be 11 o'clock how me I was dodo say and even se wo so wo hwene kura wo nsuo ma wo betima di no ho na nsuo afa more than 2 hours na wo da so te asese nipa enema bi o a ya na nyame mabo nsem hunu se oho o kame ho eti mani ba be ho so na me da afohwedem hospital mi free wono na mi free kura ho betina sabi kumase na de nyame adwuma na me ye ne nyame adwuma twan yo ye ba eti kaka na o se sa be na wo sua na abotwene na o ye rododo na me ya rodo pa be kumase no be kan nyame sem Wonim. ba ne san na tumi kasa be kan bre nyame frɛ me no ensa ne so mi mu no eno achi efri be na wotwe mienu kɔ no na ba bia nipa wɔ na me mpɛ ho biem na fa wuhia me a na ma ye din bitu ko fa ko nya betra ba bi na mete wodin se ayi obi anko beka se ase de waye jimi no but afei be hyase se mebɔ mpaye so na menim bɔ eno ane awurade jimi maame etimi ko hye wirem na mebɔ mpaye awurade jimi to da bia me papa ata me papa so no bible so that efie akom ni nyina echi no na papa o bible ofie me papa akom ni nyina echi no sa kwa roman kwasi ada okwa roman so ha na roman no kra bi o ha ofiri roman so dem ho ba no abo oh yes and no credit e ba ko pe obi a wonim sa me papa obi a wonim sa asem wonim eti because dem papa bible ko se wire mu ko bompa ye guso suguso ma bible ni nyina foi eti mi free eho beduru fie anadwo ena me so ndaye na obi bobo obi ya twere bible mu nsem ewo pipa so na obi abobo sei na odi wura manum ewo da yesu ohu ni pakro da bi me hu ni pakro ba me hu nsa no se ye di wura manum eti me menen ya mete mani no na me hu se eye daye dream na me so ti me da wodi na me hyase sa na dwo me bompaye awurade jime bompaye wi afi ade echi ye no na me kasa asesa sa na worodo ni me kasa mu biem nti o ma me mu hu o sa no o mo wi ahye oh yeah me ma me no hu me sa no no ma hu se bibie si me ni padua no sa dia o da na johu dodo ade achi yes ateko etunim na bible so na menim mu that ma me sakra ye no afa free wo kɔ no meso da na me kenka bible ba ade achi na me fa bible no kɔ obi a wonim ho na me kenka ho kyerɛ na wo se no ano no na kyerɛ me bible mensua nya obi na kyerɛ me manko bible school dabi manko bible school eso meti wei maame bible no wo beka se nyame bɔ me nipaduam no ɔde yɛ se memory card no ɔde hyɛ me nipaduam wacha se eti ekwaya nyame fa so ma awrodoro no free be so eno no o ma me ma musa on esi wa me ma me no mbusai me kyerɛ wo mumu ma mbusa sa dro be na me no ya awrodoro no kɔ na me kyerɛ se me maso da ya nadwi se ni se na mahunu de ma me nuanom nyina be ya kristofo no no mabusua me ni nipa me di ka sakra ye manya ne ize because abusum fie na wonko awa sakra no manya ne ize se nyame na me so betwe me nuanom nyina so afra abusum fie ho manya ne ize but da bia me kasa kristosum ya wo eyentokwa
What I say because Jesus versus Satan. Enye easy. Ti mame eno mu na nyame adom. Edema bedru sabre ya koda nyame me kasa wo twa na rodro de na me de na pimpim wo boy ata. Papa ni bio. Obi wa me class no power pampam. Na je wan kwotena ne nchen. Na asam no so se me kana wo kama me a just ameka. What I say? Se bi asam wo na mpesa me kana me na wo de soso a. On say rodro no just say ye nya starting there. Kan ya ni pass. Aha. E ka se ki twa so. Ye nya starting there say di wi. Papa. On say bosom som ni ba. Na akula ketwa wakonya msem kan se wonya wo se sense bia so mu do akopem no wasakra akofe nyame wo fa nyakopon no ni wabusua no relation sen na wo ni omontamte Oh me busua no omo me no omo etena asade kane ne yete na wo se wo ye se anopa no na wo sen ka akosi twene so na adwo no ema bosom wanko bosom ba fie be frɛ wo e be frɛ me ma me ka kyerɛ nse benko me ka kyerɛ ma me se benko bi Sabin den na ma me mpo ye o say akra ketekete tumi ben na abi ma me no ka kyerɛ me se chinchira nka me nkɔbɔ twene no nam se minsi wo biem usa 8 years asem yes na me kɔ na yes ya tetia wo ya hwe dabi me ka kyerɛ me ma me se minsi wo biem omu ja wo pede me kan ya no na ma me se kwakuko na wo so obeku ne na me se ma me se minsi min kɔ biem min kɔ abosun fi ho biem ti me ma me num ja e kyerɛ die ma me a wate se bosom a wosom no agini di se obeku ne ba o ye so so ben hwe han sa e din se enko se that sam no na me ma me num so ate na nadwo ne se makosakra wo Pentecost for programmers ai hu bi amom se bosom ne betu ye dabi me beginning dia me ma me ye se me nko ba bra o kana me ka se me nko bi ma afei de obeka bia me mu aye ne se me nko bi mu no o twachiri o mu twachiri wan suro so sam pa se bosom ne beku dabi o man kan ho asem bi ene na kokodo be na ma me mo nsa o man kan ho asem bi because bad time now say o bible fra kuma ono si twene so mabosom wo se wa ono se nsa so ni mu Pentecost ai nyamesem kan se wasesa won ko si twene so so won ko bosom aba fie so obeku no o se abofra ne se won ko nti wa ye din hwe aha ade achi ye no mi dware ko Pentecost ba ye no ena me be ka de mi hu no wo Pentecost fo no program na se nyina kire me ma me ne me papa no eti wo ma ha me biem kura mpo kwa asole ne so yensi ukwan dabi wo man si be kwai na ma me mo ma mo freedom ba sen maka se na me papa no osombosom eso no osako wuroman eni nti na se wo be kwa asole o mo ni so be kwa asole dia me obi a we wo kwa ba bego because na papa no no osombosom no osako wuroman o be kwa ba no o be kwa ba so kura no abo okay eni nti because me I wonder say na o ma me mo because na uso awonye pani ni aka say we waso adwebo nti abofra de eden a enhye ne wo ho nti o ma nhye me sa o ma nhye wo sa nya ne fala yes so sa abosu ni tu so sa apart from say o ma ata no fa no den bi no mde ye wonim o ma ata no fa me ne de eno chi no maame me kasa niemu mu be ye din e ma me kumase ya na brebe mpo na be kuma because sasa na so o kona esu ni fa me no akire no na onya be influence ho mra kura de na be kumase ya na me ko be me fan say 10 years okay na kumase na me tim be preach ko ekoba yes akoda nyina na me preach ko ba that time na school so me ninka school man ko school ban ko nya 1 hour school mu da ugo preaching ho mra school no na ye kwa awia kwa anopa what I say sa awia na mekwa menya ye friend say 1 hour ese me preach na sa akoda na ho na ma sa lo ife ni di free bunu ton ba kuma ase be unim that time na kofo ye friend say Lawrence wo bus bi Lawrence bus na wo fra school ni ne anyuska ni anyuska eti na me foro koba ho me na friend no em say o friend no em so o friend o se die o sa wa meto ho me na o sa wa meto kora me kofo bus ana be kofo bus na beto mo eti me that time no mo eti duru ba bi na betena kuma so kwa betena bantema eni mu ye den mami why ho na betena bantema kora ba se bia no wanya bantema me betena ye fie
na wo abusia ye wo fie wo Bantama enti na onya asa kokodu yes enti metra ye fie ho ene me banso me de aburo bai aburo pa manyam ne bankuda be oya ne de enchewie na wo obi a wabetra wo ma me nom te akura woniska enti se we sha ne cropot no na dua ne wie pe se me ye fast chenchewie enti we so me chi de metima yo ne be 3 days na obusuafo na wo se so mo kuma asa abesuom na mo hey do obi afa ne ho kuma se obi mfa wo ho that time obi afa ho meja ma me ne papa no ena maba kuma se be nyame adwuma asemi wo 10 years na fa se 10 years na what we bia wo free wo ma me wapanche obusuafo okuma se Bantama wa ba besuom enye se bia wo ba no da bonte anase wa na oni nemu pe be di uti ato wasue obusuani so wonwene wadidi ehu enyo da bi wonim na eye abusuafi o ti me ma me dai no mabetre mu eti obi mfa wo ho so enye sebi me ma me ba eti fie ho na me betra ne nchai obi amusa oni dabi obi a sori okoda dwuma so ye misa wa mani ya waja ukroma dabi 10 years yes because 10 years usa obi beka se na wadwe mu nhyeda wonim me na ankasa no nyame menim de na nyame ye me ma me se me nkura brem nyina me company nsem wanu wanwo me nkura brem nyina nsem a meka no wanhwe ya wo ye pani wo ho a wo beka sa akura wedie wo ye bibi wanu wanwo sa ya wanu ta yuka nsem akase de ye de wo me nyame de ma me okay enya sa yimi kan Ghana fo na mpe no kore eti wo ka no kore ne kire de pa na wo so wudi natam ka bia na wanu yuka ne me ye ndai yemra wo se wo ba kuma ase no ye bowutuo breben na sale no sisi that time no na kwasi agema na ye kam ye boss ye so se wo bo bi din unya asem bi mpapa some your friends meka eno de enye problem ye che wan fa na kwasi agema na ma ye be kire me no e kam ye boss eno o ma ye be kire me na se e kire a wo ma chi me kuma se nyina no wa wo penso ye kire me no se me bowudi ka se wo penso na ma ye be kire me a e do kure nso wo penso na ye ma ye be kire me o ye na o ma ye be kire that time na me kasa wo keje ti a mo eno o ma ye be kire me sa wa ye den se that time no se oda ye ma wo mprechi abontin sa o onta na kwasi agema kora wo ton ne ma wa abontin a wotimi butu ne ma no timi papa wasum eye ne awope don that time they came here omu ye bi kumase ya that time omu ye bi kumase ya so no person mu keep kumasi neat any cleaning who keep no neat obi ton ne ma ye timi bo no o be wi ase no magije omnyoma ho ewura ani ade omu be bi obetena ne kwa no sensisi ho ani ka che ni pa se kumase ye o de to nko de kura ase o ma anya ne say ye dan an ne ma de ye beton so eti mame mi kasa na ye be kire me ana kwasi agema ma nkofo be kire me ye kire me de me call ye fra wasen men kan se abinchi and ye fra wa fie kobi market that time na ho nyina ye wira na go ta na da ho no e ho na enfutu kwa bi da e ho na yedim ko gina ye kobo mutu wonya nyamesem ka kekani hu tuo ne ye be fa say yes e meche won kobo tuo o kai kofu ko na be so mu ko minnim wo mudin but na me kai wo mo na nsanya amai ba ko anu ka ho be kwato no mansu kuro bi so galamse kuro bi so o be pa me chew wo se no ka ho bi o mu bo mituo no wo ho bi asemi adio ye bo mituo o mu bo mituo no mu ja me hokoye na sem ben na wo preach ni ko ka wo meti an ni ntia Mami, ko obi anya mituo de that time Lawrence time na ye nsem bebre ana preach mu so o ze akoda nyame obi a watie bibia nim se me preach nsem bebre be fam emewum nsem bebre asofo ho asem aban ho asem apolitifo ho asem obi a ho asem mum ana ko kaseti aban ansa aban no de that time no ye kaseti ano Lawrence time de ye kaseti ano ye kasefa no ho sa aban wo moro nyame somo na won che nyame said ye ne
Ukwaka and then threaten near the adibri. Sanet here caneno. Ti akora nyame bibia no wabu mabam. Ye bo wutuo e ba ne sen na wogina ha. Ene. Wonim nyame na je me meka no sa. Go ye bo metuo that time kwani fifiri wo no na obi ani ho. Omu ja me ho. Pani a obepie me so ene fa me. Okay no. Oh mekai ni din no. Mekai ni din no ba papa no so me hunu ba bia na ote da. Wo mi sanso. On say homre na fo ni wiase. Fon ya na bi ni wiase. Eti ono na ebehwe mi wogi ho. Gi wo kura na odem beto ye no. Na asambere ma afo bi wadum. Ehwe se ka wo mbesa bekumi ho. On say ka mi ye no me asambere ma afo ye adwuma bom. Eti papa de te e ma papa ni yi mi firi ho. E de me call Pramso hospital. Na pa ni mu. Ana no ni mu. Papa no ni me. But obeto me ho no. Bra me mani ba me ho so no. E na me kan de wo mu nyina kire no. Ansa na mabusuafo tie no. Na je papa na yi mafiri gi ha e de me call Pramso. E ho ka bia no. Mabusuafo obie no otu akapre. Obie ni wa otu akapre. Ni nyina papa ni tu asa aka no. Mr. Les otu asa aka ni nyina. Akode nyame wa ble. Eti bra ye yi mi firi ho no. Ye yi mi a me ho ye se de eto me no. Na me sa be gina ho biem. Be bia be nyane e chi ko. Oh se nyame adwuma no ye che wa no nkire se nyame no wo agya apam no. Ada no already so de won kwa beto ama Yesu se ne Bible masua. Se nyame frɛ wa. Nyame frɛ wa nya wo pe wo. En ka kira ya titi mia ka kore nyame gya. Ka me ye fo kora di adase. Hwe e kira ya ti me wiase e dɔso pa da e ma part tam. E de kodwo bonsu. Ma part no e ka me ye boss. And now okoye MP wo Asukwa. Ha, e na kodwo bonsu. Ono so be ye ka me ye boss. Omo peso de meti banka say week ni etimi che me be 5. Dade nti na ne ma ye che no nyai na ho nde wo. Nyame adwuma na wo ka no kure no. Asem na wo be ka ne jai ka. Da bi na fo mpa no kure. Eti no kure na wo be ka nti ene ye betu. Eti wo be ja no kure na koka ngondobu. Ba wo kan be si ne nsesa bi amayo. Ensesa be afa, be bra fa. Hwe akoda nyamom. Meka nyame frɛ me nipa nyame na me so asakra wo ma. Maame enye ni paketwa. Ba wo tai kan ban asem ne aso wo fa asem bo omo so nsesa e. Omo mom na wo de bia wo kan wanya so for obesesa aban no de ne nkofo no ebi sesa ba aban na de won sesa. So no na ya tai bo na chike bo ni di. Ese ye kan. Na sande what was. Ada nyame baba no obebusa no. Obeka che asem we me soma me nipa we be kan wamfa. Nyame bebusa no. What ya say? Eti ye kan ye de adwuma no nyame se yanka asempa no ye kan de obefa de on fan so ye kan nyame yes yes wo yen senchire ni bi musa wo me na abuke bi say wo chase no na wo yen senchire ni be nansan wakonya na ewufuo bi e wo gi nti no wafrem mame Pentecost fo ne me be ya adwen se asori e sakra me Pentecost mo no na me to nwom kra mabubu ani sori Pentecost for Yahweh. Oh yes. Abusia obi kwa Pentecost e wo aha no ma me penifo wadaroma na wadi ho adanse ama me e wo comment section wo say imunim asema wo kan ya mama ni afi kakra no na makọ Pentecost a che no aha munim anya ene minianomfo no mama me to ne bo kan na wadi ho adanse wo comment section wo say sofa koda nya metumi to ne mabubu ani sori na nti sanse nkyere ni de na Yesu na bia na breso eti asori dem na nkasa no Pentecost me nkura brem na me ka asem kire wa wanye very careful ebebem sade me ka kire wo na ko to frɛ na enwa yes de me ka bia what I say na nyame so na me so peja asori no ba bia na ye wo bia na nyame na me yeso peja no go so fa ho dai omutia e frasa brafo kro bi ye fra kwakudwuma na me papa fuo e wo ho ne ye kɔ ho omu etia omu ya we nyame na me so me sa bebie mpaibɔ wa akyerensua mpaibɔ no obi ba girl ba ko ade ba ko nyame ye ya eye me nwanwa wo mabra bubu bibia ne sɛ obi a wanyem na wakɔ hospital wakɔtwa scan de ne ade a onimi so obewo ba ko pɛ ba oba me mpaibɔ me ka kyerɛ ne sɛ
onim so obewu 2 twice and I can say twins mo and was wonim doctor so obewu 1 na me so obewu 2 eti wo mo ano ahoboa no nipa mienu ahoboa ba me kan still no anyini one day wa ba mpa ibo na me say unim said na abewo o said that be just said next month doctor said next month na me so obewu ne but na me mo mpa ye ma wo a chere for o mo hwe me a o mo tie mo nim sa asem we asori mpa ibo na se o me kuta mark na so bra me mo mpa ye ma wo me bompa ye ma wo wie fira so dem a na kofie ko wo me bompa ye ma no wie na me se ko okọ nyina na me se ko na ko wo ko na ko wo bra ye pompa ibo na ye pompa ibo na ye be ka tem se ga na ko wo fie wa wo tu ya wa won tafo eti akora nyame yes na gidi no so because me ti na ye me wan san say obi a wawu ye te sa so fo ni biye bi de nim say den ya azam because me hu obi a wakomo kire ewufu aguesem asofo tumi nya na ewufu mo nkomo chi nkonya na o ma ewugu nyina na o ma je o be Yesu Kristo enya na Lazarus na yesie no eno pebe yesi wo so enya na ewufu Yesu nya na ewufu but na ewufu bebire wo ha Yesu amfi wo mo it is asofo bi nya na ewufu a eno nche se wo bia wo obi asofo ni nya no there be say tumi nya ne wo say Yesu dey say Lazarus Yesu nya na Lazarus no say na that na ewufu bebire wo ho wo amfi wo mo okwe asieye wokra okwe no de asiesie nipa bebere wo bodam asu Yesu amfi wo mo Lazarus de no kwa na oyi no media no ne se mi kopie so ana se maami bia na me ne wo mu ye free pa o dwaso bogu no kuro bi ye frɛ odubi okuru ye presby catechist meka am obi ehunu nipa meka na asem no na wonim nipa na kobusa no me ho na ma me ne frɛ me sɛ boy bia omne ne tifie boy ne ye ho no wabɛhye omo boy na konya motor accident a wawu enti osre me no se ba bia boy ne da no enye enti memra o frɛ me na me se ade akyi anopa meba ade akyi anopa me koduro na boy na wu but me ko ye na me ka kire ma me ne se onwi se doctor so owu ya me si onwi nya me be me na sori ti nya me na me so bompa ye ma boy no e sori life asema okay enche bia na se enche bia agona jamase obi akọ hospital enu se obi awusa wo so betimi abompa ye aka che mochi man se mo onye mba me mfa ne nhye fiji mo e bompa ye bo ya nkosi aga ana o de ni tumsi aga da bia me ka se me akoda nya me mfa me hu compare sofu bi because nya me frame na sofu bi ani ho de me hu ya e ma me be ye Kristo ni sofu bi enhu bi even konfo no kra yedi na ti na ade no pia bosomfie ho no me kire na wa enhu eti me mfa me hu compare sofu bi ana obi ka se nya me fa ne bo a onto ne ntem a wo na ye wo saa me enya me saa what you say enya me saa nya me wo fa ne bo a woto intense nkyerene a wo ye wudia abe manififi dana se eye kokubo sambe ye bi nti wo so wo ye afen so wo fresi kane ade yina enye aduro bi na wo de akwahye Yakobon de ma na because matese ye se we jai Pentecost Pentecost de me free mu ne mun sama e ma me de free mu no e doso eno kra na wo so boye mu otaya e ba me so wo Pentecost mu asofo ne bi ne elders ne bi no me free mu ba dodo aso me no mo da so ye program omo ye program no mo yivate me ameko na nse sirem me no mo ko ye program ho enti ba bia omo be yivate me bia ameko but otai bebre ba me so Pentecost o ye wo de edru ba bi no sofo we ba ope wasem we ba no otaw we ba ope wasem we ba no otaw na one elder bi na wo baby empato ma sam na mekan empato ma ha Ashanti region manso empato eda no okuro bi so ne efre otetrim no invite me program all night near the ade me no wo nyina koye me kokora bi kura that time na me youth leader e wo Pentecost mo me ne wo mo youth fo de nyina na ekọ
afa duru ba bi yi eda no ba empatro mu ho eda no ba empatro mu ho no afa no ne menka that time so na me the youth fofo bie mpaibo e wo asoru no mu a ama asoru na pagya e ko empatro ne nipa no so wo asoru no ba nyame nam so ma asoru ne pagya enti wunim ya ko mpaibo that time eda no wo ho that time no mu na mpaibo ne pagya ne friend na da twumasi ankra me pese obi ehu nipa ko a o kana asem yes ono de oboa ma mpaibo no pagya ba wono yeyi ni firi ho ena eda ba ko a no wo tetrem me refi ni din kakra me kai amebo ono ba ho no ono eno one Dickens ene eda se wo nyina be ye one no mo sorry ti ame no mo sorry ti a o se ni a wo ye nyanya me empaibo no kra de afede o mo se jesa soro no ahyehye mpaibo ansa ene ma bebo mpai ansa na bebo mpai ti mpaibo no de o mo ye o ma dwe so begu no fine one day me da wa homache ena mte se ye boda wuro okrom ho se me menye Pentecost ni me be pekro no na abo sa enti obi a oba me nche se wo ye Pentecost ni no o mu mfiri me nche mankasa na bibia sonku bia nsi ye menya hwe onya charge bia mo me se data no ma ye bibi menya hwe eti data na me ni yufufo ni bi na da ba ko de frɛ no dada kwache ba ko de frɛ no kwaku no kra de na wotu kwan eti omo sɔre ye nam se mo na nyame ase e ka dwuma no ho because Bible says nipa nyina ka se wo ye adue de eno nsi wo ho Lazarus na yi ye frɛ say Judas ena yi Yesu maye that no ne Yesu nyina to nse didi eti e ka dwuma no eti menso omo ye mpaibo no saa no ene asori bebre ba senko mbe fam sofo ba manko na me da so ko Pentecost me kwa me tie kire na one day ye call all night eno mko kan spirit bi girl bia ahonhom wo no so girl no komunsuo bi ensuo no na da sahwede afra na ni kokko na omo ye ya na girl no mtimi emmom paye ma na ni so nte no eti one night no oma pon members no ye nyina ye ko na aka elders ne deaconesses no ene girl no wa so dem o musum ntimi nya no honko eti me kodru fie that time na me fa me ho wo mpato ma ba buokrom sipe buokrom abedin komo bi oho timi o ana elder no soma deacon ba ko se o me kan kyerem se memra asore dem o te deacon be kan na me se adai me tu kwanti ene me kwaba no so elder se brasesi a ne hiam elder no ne efre no owusu a chan elder owusu a chan ena me se o me so be ko ba bi ntime kwaba bi do no me hu se ade ni nti no mo frɛ me ba no me yes se me nya Pentecost ni no afa de mo frɛ me se de me na meye eti me hwa ya me wa na deaconesses ba ko sa bae ena me soma yufufo no ba ko a me ne dada kwache me bompa e ma no se onko ti dada kwache ne ko breaki sa spirit the free girl no so asa umpa ne yes so the honhom ne bia oh yes na ma so ne sa bompa ye makura na me ne nam no ti ma so ne sa bompa ye se okwa no ko breaki sa honhom eti mu no ena me sa free kuro no mu ho e ba kumase me sa ba kumase what you say ha eno kura de omo ye senko omo mensa mran patrol ne ade ade bat manko bi say omo na ma ojai Pentecost there be eno eti no na still baby a meko bia on se Pentecost ye bom pa ye sradom ba adom ne ba wo so a mpadinfo no so mpe ya na eye me omo adwe se asadom ne ba wo so a se wo de koye kua wo sahwio se wo de koye kua wo bo kwa no adom bia wo sa adom ne ba so fofo na egbo ama one nko aso no de bia omo de bo na ne mu ma ye nya na mu nko ammo mpa na adom ne mra mo so mo me ya bompa ya adom ne ba ye so so ammo mpese ye de ba ye adwuma na adom ne ba ye so a hwen ne ye mfa nko ti me hwa de record na me free asoro num ha me free asoro num so that time no se me ye madwe se me bia asore that time no ma kapeti ko fa matwe wo no na nko mdo so
By me fra so man nyama say bibia so be ye madwe say me evangelist na. Say na de bia hu say so That's fa right. nyame. That's right. Odina baabi nkofo abetware wo asia kofo yese ni ade ade no. Okay, nyame say mo. Yes. Now when you sure because who jai Pentecost wo ye west. Nya wo ye no bro, na wo Pentecost. Na me say won kofire mu. Mame, me de nyame ba ko pe na menim no. Ene Jesus. Omo nyina aka saa. Ni odi adwo ni odi de obi a kanyame. Wonim ada me ebeba mitirimu se me nkobosom ho ana komfo ho enkwagi aduro no. Ada na awurade ma me mfa me kan ko wura takurota ase. Ema ye ne yatim nyina yemu. Dia bo na bo. Oh yes. Won gasa na ni otimu dia on. Na wo kwagya me dia esese wusu wu bie. Na won na akon se. Na tie me hu se komfo bie no woboso bie no wawabene che me akoda nyame. Eti ade na me wo nyame na me wo power. Na me sa kobosom no ho akwagye ne so mo power no. Komfo ne busum bie no wobetima gira manim. The whole Ghana komfo bie no wobetima gira manim just 3 minutes. Oh, come on. I challenge you, Mr. Chnebi. Hey, mommy, say conform be so power. No betima stand here koda nyame anim. Just 3 minutes. My number is 0243 884541. 0243 884541. But my private line so clear account. 0244 52 92 84 on free. No me challenge you. Yes, no mra. And when I make Ghana for say, and come strapping an animal him for say. Oma komfo ni power. So more power. Omo mami no omo nsia park so. Se sports stadium obi be get free. Yes say I for me go. No obi improve free nya me power. How person ye ne so full ajaye wo Bible. Come on. Obo mpa ma Jeffrey so be sha se ba komfo yi twetwa omo TV. Mame, wonim. Asofo ne bebre ho kura so dem no omo sayare. Eno na me menti ase. Ba kura nya me ba bia ye de yare bebe bia no. Nyame na me so sa se me wa bonti preach o se nipa no makoto no se awurade me tene no se be mompaye me nya yare sa ye de obi betu gi nzu da ho ma me no anya suro ye de betu nzu da ho ada na me bompaye ma no sore na nte ntade na yare fo guzu gi mi se zu eguji mo kosom na yale ma me yi wonim bibi se re nyame no soma ye enye ye pene ye de ko ba nya hwe na bi kwa na nipa no wonte wonyame na na se wonya wu mugidie okoye sade na eno so bebo ama nipa na hu nyame kro no yesu ba ye no na yarefo bebregu hospital ba de yesu okosa na yare no obekọ akosa ono ni mission ode ba ye no ebia ne kura ye no sa mission no bia ne kura ye no ade ba ye se udo se yesu si so pese odi machi age so fama sanua so nam so ono no eti aduma no ye nyame aduma no sempaka aduma won enye wo fra wo de wo pɛ ya wo bɛyɛ no rofo yesu nya sempaka ni wa ma so be kansem yesu o ni mission ono by say obeudi ni moja na beje enti sa nyoma ni onya ni mugidie ba ne ho no ana ode ni tumi owo eboa wo mo wanya ni mugidie ama ono wo befrɛ ba wo de yi wo ye sempaka ni ana wo gina yesu moja ni den ye sa asenkyere ni na ye ma ni nye sa because no yesu say yesu ka say na na mo so ni ebedie enti unsu be wo ana o ka say de o pese o jene kwa ne kra be free ni sa ye dwuman se wa wati bi da ya che bi ya bobi tuo da ya wo me se ka da e kire bebre e ka dwuman ho na nsenya akura ai na nsenya sense of penny adum chedi a na nsenya me ne so for adum chedi a o ma ya kire e ka dwuman ho emumobam eno so hye medin o se no o ma ya chemi a that time no ma ho ma eguma beti no se ye 5 wa sa be ka ho solitaire is dia bausi ano me pese Ghana fo nyina ate ase mo sori tia me a na awurade pega me mo sori tia me etese wo ne bayifo te wonim se ensu a wakosa abra okra wo bayifo nti wase no enti wo be bompa ye dai aguso dem a wo bompa ye nyina so na wo ye hye yemra wo kan bibi se so fani adu chira because me wonder adeko na ye kana asem no mienu de ya sopan bebre wanche yen sa abre no menim ne nta nkwan kokan bia wo che wa me ne ya ma hwehwe bie wanche yen sa abre no me frau se ye behia ena menya ne che se wo prison says of Penny Stephen adum che dia achew de na akwa ye papa ya na de na akokan sisi papa na se wo kamia se wo twekra wo kana asema na che de poti na akoka ti ana o ma ye chi wa di wo prison onim
Me papa na ankasa me ni problem. Tie ni yo. Se papa no me beto se wo kasa tia na nya ne kwan so a me ntwe ma wo. Se si akra wachi me akra bai papa me ni problem. Because penifo bu be se train ka eno nkyere se abontisu ni e me fankodi. But e kwan ya ofa so kire me ne se obeka nsem bi nsem be won se ne nsem o ka no de do so nto wan kan yen a obeka se efiti ase na nyame bi ani ho na tumi bi ani ho de na ho na ya abode na bibia te saa na abode na ba akoko hunu ba ko no ne ka se na obedi na chi na second wife enso ba no ne ka se na obedi na titi de odi ka no ye frɛ nyame agya de otoso nyame oba babu num dia fine obetima ye onyame adwuma wo bra wonim babu num ba ukotu babu no na wutindi a yenso ye ba be kyerɛ wo se ene ye de wo kan ye no enim sei ne wom ena mbeka se Genesis chapter 1 verse 1 going onyankopon se Bible si mfiti ase no nyankopon bo soro enti bra asase ne wo soro nyamaye no na nyame ewo ho na papa no kura se abode a ye kan the word abode ye kyerɛ ade a wo bi ne boy eti ne hwan ne boss abode no na so ka se na o mo so ne asase ne nyame ne wo ho na nyame no wo he nyame so betime bisa se no wo he nyame no wode ne ho na abode no ne wo he nyame wode ne ho se wo bisa ne se na abode Bible si nyame te se bubu maba se wonwene ye no wo ba yo se wo ba ye no wonwene yo me no mie no ye nim woni maboa bia efre ne bubu maba a wonwene yi na wo hyemu eye dan se wonwene ye no wo ba ye anaso wo ba ye no wonwene ye ebere no hu enti ono so na nyame no wo ye nyame a ye hu ye hwehwe ne mu enhu nwie da oni nyankopon me metima kire okwaye abonsam fa so ba ye ene de se true ne Bible na kanto bi eni yes bo no so ne de wonim ne ono so kakosi ebia no ono so abode ne ono so eti no ase menne miara menne nyame bi ni ho ka mi otwedi apo nyankopon boafo ketete opambo na sane mena ne ma ne ye mede opambo ba bi obi amechia no e ka ma se o ye ne fan because ono so ne papa na ni hia wonim enya wone sofo adom chedua enhia asem opabo me nyame adwuma na me ye na bontin bebre wo ho a papa no na Ghana fo se omfiri nyame oye bonsam ba to da bia ka me yefo ba gimi mfidi a otimi ba baji mambe esa no nche so ofiri nyame tie me se a police fo chime a ebia na obi wo sika cha me akoda nyame no wode de sika chime opambo otimi ba de enti America se me ne ye free no otimi ba ebe boa me eji me free tinye ono ni nyame dwuma na sofo die ni side papa no boa me ba bia chese obehu se benya case bia if is wo ye cancel kura na obesoma se na me ye cancel ye tie chia koda nyam wa ha hey munko onsa ye wasem bi se follow who no road nti na wo pa ma ehu se obi adidi ko obi ehwe do sa nyoma na ye mountain ama ene wa pe na asem unim ana beginning papa na mini no me ne papa na asase ye na me kire no wone kwa kubonsam enya case me awe a wo mtro challenge bi asofo ne bebre ko support kwa kubonsam enom yes enom ko condemn opambo na so what obi a wo mfiri nyame kura wo gina wo se nyame nipa so obi a wo be gina wo se nyame nipa why say me ko support na me ko support obi a wo gina wo se bonsam kofi ana me ko support from opambo no na condemn the nation prophet one ana condemn kewuo ana o ma kewuo no be ma adwe fifi dane abe na so hey ene menya no ene momra Sadia we ya trick amamre fi culture center yes na sadia we ya trick na me so bi bia no ma kirem na smart Ghana TV for ko no ho opamo wo mo say wo mo amana didi me ma be didi na tem e wo foto me ni didi na tem tie kwakubo nsa me no ni problem tie me ni watem na mom se wo be ye bibi se wa be na me nso ma ba abonte abaye ade na kirem se nya aduro eni o ene se me so me kwa no be pam me because abekuro wadua a kire me pen e wo Kumawu TV so nti me kwa no be pam me ompamon me konfo bia wose waben wa Ghana ha no de wo beba be ye a wose waben no
ti na meka kire mo se konfo na te bedada asantefo de konfo na te be ye nyina akoda nya mo pa mo fa me nyina ho ye mo dwana me gyina mfimfini Papa. Oh, come on. Mame. Tie, mame ka sa mo nkire Ghana fo. Tie. Akoda nyame ame wo hoyi. Na ho bi na ba se ye ko ana. Akoda nyame ame wo hoyi. Mame. Tie me. Nyame fra wo frɛ me no. Ode ne me nyina dom me. Sika na means me ni bie. Se baabi a wo kɔ ne ho otro. Konfa no chi asante. Agudie ba akopɛ. Wo kɔ ka sɛ obedada asante ma sɛ o ya kɔ kanto kwa ntumi nko. Metima tere konfa na kyene ma obeye ye no bebre metima ye bi ha. Me no ka sɛ metima ye bi ha. Ɛna me de mentima anye no so ne bia me mo a me ho sɛ me bɛyɛ. Metimi de mano akyerɛ mu kwai ofa so ye. Onim na wo kyese nne. Ahwefo mo hye na wo kyese nne. Nia wo sɛ konfa no chi ye ya obetumi aye no. Ye de san kai bone my ahwefo. Ye be ma wa ye wa he ya. Mesra santefo nyina ye mubu konfa na chester to ni free ho. Baby e kyekele aboa no ha na esa nti he ya na ye be ya ma hu na omo so hu na say because nia wo ka no kyena bi no ebi opem so be frɛ. Of frame say konfa na kyenya ne ba o. Otufo konfa na kyenya ne ba. Me wo frame a na wo frame say me ne akonfa wa asante region mechia. So sika adwa kofi no teso konfa no kye ne frɛ man. Nti definitely no one ne wo. Konfa na kye frɛ sika adwa kofi. Me busa no say enframa wo home ye no ho na boye enframa ni sika dwakofi de na e great etisa wode ani dia made wo ye sika dwakofi ne keke na wo mframa eye wo nkwa efiri wo nsa wo ye note enframa ho na de ma ho asante be ya asante dodo na gina obiri konfo so obiri konfo a wono wo ma asantefo di ku anim muntutuo munyese ma ye kunkum ni bagu ye no bonsam na dwuma no eti John 10 Yesu se woyifo ne ma Yesu obewia no wakum no wasai convanate abensam convanate no na convanate wo ye nyame convanate ya Satan o kasema bonsam ba ne convanate ye frau awo opemso asisie yi baby e Ghana fo be fra bibia me de Bible ne beba Bible ni Bible no so ntimi nche Bible no na Bible no wotumi che Ghana ne wiase nyina Bible yi na mo de ka adum che dia no wachimo yi na adum chedi ampo e bia fan se won hye ni tumi bebre na ogina ono kanya mesem ode na adum nyame nkwa potumi ma akọ prison na opem so a ote sekadwa kofi so asante nyina na nan sisuo dabio se me nkasa ntia opemfo konfa na che na me kasa tia eti me kasa tia eti sa nto nyama na wo beje ma wo ho a na che se wo pese wo entokwa bi na wo pe okoka nto nyama waka ne komfo me kan nto nyama waka ne komfo na the word ensuo no comfort on the boy. Ensuo na da comfort no mu de. Na ukom na ejimi. Woni ne ta me me wo didi nyame atama me no ni problem. Nyame na be ko ama no ho. Eti ato nyama no so opa wa na dwi wo mra. Internet na so fani save na adum chedia e ka se mitie nyame a ana so ka se bi a emfa nyame kwa so na mo ne no anya. Dabio me be kirem. Ene munya ne pe. Ye o kan ye no me be kirem. Ena me mo ni din Yase Ghana constitution ne say wo bo obi din a watake ne personal me mo din what you say adane abro no ma yeah me mo din no di na sa constitution no constitution si ye mo obi din no constitution no kura Jimmy first the entire constitution na Jimmy ni wo Ghana mo laws no bi o ho a mo mpanimfo bi na trotro ye ba wo kotu law no an watwere wa company a wotwero ye din na no wo se ba no o kai Bible na kobo Peter Paul Matthew Timothy onum dia Timothy oyobusuani Bible broni na de na me da bi o broni na de ba ya Timothy oyobusuani se broni na de ba constitutions ye ya ne twero ye ya de ya ne twero ye awrade hu Ghana fo mo bo no ma ye nyansa e boro so ya ne twero ye ya de awo papa nti ade no wa ne wo no e wo sa somo bo sin na Bible yi me ya sho se ba kwa na snap se go ship kro na emu ene aburo obi no mo sana mo ka be Bible so bro ni de Bible o tie me o na na de nsam Bible tie me Ghana ha obi betima atete Bible obetima ya ne de ope fine Ghana constitution ya twere gu paper so obetim de atojem ahye no obi ane ho obechew na emum se wo bu constitution so a constitution na etimi yedan etimi jeliw what you say say na Bible tie se wo bu so a ebere no so a ebi wo dwira be ko enti twena sa brene so danse mo mu be sole mum da bi o se Bible se yempa mu nka asem no enti asem no de ye ka se man ka menue Bible say na Bible ka wo se wanka wonue
eti wo se de onim papa no wanya no so ye bone ma no enti ne ono na sema eti tie wo ya de na nye na akoda nyame man kan kyerɛw na wo ya me asodie beba me so ebi ya na wo kura wonim ba se meka na wo kye me a nyame no ankasa nim se maka ene wa kye me fine onye true kasa mu no wo de anto nyama ya example se o ka anto nyama sema ne confront me mass because nsuo na konfo betima ba konfo na kasa pa o mi esia enti oni papa na wanye na wo ya de koni e bia asem no kan ne gunyame di hu fi wo de nyame oni nyame na enya wo ene ye hwe mu abeka se wo yakopon so ma afo nyame akwa ye nyame konfo enya wo no oni wanya oni nyame ti jama wo nyame na kasa kwa ko ne ni bedi no dabi o ada na ho e bia na wonim ba ma kyerɛ wo se bia de wo ye no sei na de beba meka na wanfia bible se ma ahoro me nsa firi umogya ho me ne umogya ho fo biem nti wo gina ye mpanifo ani ma hanfo TV official mpanifo ani se ene wa ahoro won nsa firi of pani adum che bia o dabi ono kura de yenya na asem sese si ano me wo de makotuma ba maba yesi me mo obi adin biem me mo obi adin ba asam no de meka nyame na sabe ko ba yen asem nkura nsem ni nyina me gusu ka me gusu ya adwuma no adwuma me yo ye ntina se na ye wura amanyosi o sa de mbe wura amanyosi mami wo pese betia do pay esa se de wi a wo hiti ne nsem na wo ka ne susu papa menya ne ntie pen e na me ankasa so me de mani ehu bi e de maso ate bi afi wa wo we de enye atesem ne nko ana megina so wo ka setia oil aye de anointing de bompa ni ade ba nei akama se wasan dane wano adentia oh me nane ma no but oye no oye ni bebede wo ho a Ghana fo ne me ba ya adwene se asofu bi ma ebinu yusu oye bi nya ahonhom bone ebi wo ho a nyame na meso ne breki ma wo mu enti oye ni bi wo ho a me believe me ma wo nyusu o ma obi nyusu obi kura timi kotoba ma me ka kyerɛ sɛ wo yiri we kotokone ba bia ye ton anointing oil no enya wo ye nko na ye ton no ho ye ton books bebre so ho book a ye de free cent nyina say 6 and 7 eti ho no ye free spiritual store spiritual bay honhom bay ahonhom mienu na wo ho nyame honhom ne bonsam honhom anti omna honhom nyame honhom no say nyame wo boost ye onya boost a ya twa nyame se yes it's a spiritual book and ye wo ana book a ya bonsam so fam de enti no say eti oye no ye wo bi wo ho a wo yusu a obenya woni bonsam e wa yonkofa obenya honhom bone bo betumi a show you ni bi na chine bi ni me wo suma me so be me nkota no mintimi mo bodin wo na chine bi me nkota no nti oyo akoya kwankire na minim nam ko nyasa oyo na minya ho tuzo nti wo kire yen ya me oyira minim pa minim eye oye be 5 ana 4 bi ni enya papa no de eye papa no bupodin because nipa ye yusi oyo tie de minimo mintimi nkan wo bi ye papa say ye yusi de bomb pa ye kwankire no yes eno de okọ drugstore kra bi wo ho eye holy oil ene ai budget no sa oil no na me gidi ene tie oil nso bible no mu ene be the bible ba nka me kire wo nyame kire de ye mfanye oil eno so na pese because o kasem me hu ne se oil enye si yusi dabi oil ye yusu ba ye yusu ne kwanso ne kwanso enye se bibia mu na wo yusu oil ye yusu ne kwanso ene ne kwanso asofo bi timi ka se oh me oil bi wo ho oil no de sra ema ba se o pesa na oil e de bo adwama nyame na de ma na se bonsam na de ma nyame tumi ye bibia ebia na nyame fa sa kwansa ma ba ya ne kun wasi mema be frɛ wo sa won ka se anu obento mo frɛ na na ochusu ne kun wom sa somebody mo say yenso ahom na ahwe ni ehu ne yefo no radi se wo mema ne frɛ na na ochusu papa wo ye ware ni na ukosra sa oye na eno so betu se wale ni nso na enkoto wose wo sra mema be frɛ ma wade ya me hia be ma me enkoto sigye ni na ebeto so nga sa eye adwuma ba ko
obeka adwuma be 3 nti ni amede ton na no ho adwuma na be ah what be ya still mema be fro tu nu krum be jai ube chusu ene aduraba koko sisi yale mema bebre wo koko to mo sisi yale eye me de edro ba ko nso timi sa yare bebre anti eti ukotonum edro bi wo kra koko wo so ba wo pressure menom eti ukoto na echiri pressure na koko wo so abayendai koko ni be kona pressure na kan eti mame oyin no de na enega na fo awisu oyin na ama ase omo pese omo kire se to me wo oyin num che Jesus anya no kure to me ni oyin mu nche nyame Yesu din no to me ni oyin mu nche din no the blood of Jesus moja no to me ni oyin mu nche moja no eti me magana fo ni Ghana fo asofo nyina ate ase se yenkamfo Yesu duduo mom ensen oil na yeton no sano so because why no kura benya power Jesus so ye Christiania empaibo akande na empaibo akade no eno na ama asori dem adane market edwadie ena empaibo akade eyede ene je na nchine meko momoni ko bi ne ade nyina eye no asori dem ebi ko dware nkofo yire no mo nsuom ni nyina ye mpaiba akade Ghana you problem enano meti ante na yese sofu bi ko dware wo ba bi wo tanu mama as a spirit be hante oba no ana spirit ko na nko sofu no de ba ko na ba no sa ebi a bosom ne sofu no ana nsuo ne sofu no wa pam what you say natie ena ba bi a Kristo suma koduro no sa na Ghana ye pe no Bible say sa na me man so pe no ena se wan tonton sa na e man wo ho ankofo megu aso dem wo omomo etu betnya me asofo no monton tie ena me hye wo mu nkuran monton because man ton ama wo ma wo mu disika no be kwa akonfo wa akototo enti monton be wo fo bone so enya bone na me fo aso because sa wo de be kwa akonfo be kwa akototo de akonfo wo ni megu ho no akonfo ma me bi ba me nchai no wo so ofra bosomfie na eba konfo no o tofo ma meto tam ye nka me nko na sesi konfo kra na ma mo se me nko titi ni o de miska o de me 500 cedis 5 million me bem na ya tache so no so na kwanche enti ton oyire ne ma no wan fa nko ton atache no o ma go ton atache so wo joy ni di ono so ja atache ni di obi ade hunhun ne hunhun wo mu na sofo ni bi o ha sofo bi me ne din ko mo ka tem se one day odwonsogu ade mu ton ma obi so fa kugu ni nsomunyala na wo yese ode obiem na ya atache na me ka se ono ni gidie ne hunhun atache ni mo so de wo yo ni enti ode atache ne koye esi sen atache me gitugu ibompa ma ne ho ton na atache me hwe man kodi ade akonfo ade ama wo ba so otua sika wotua sika oba ye wa ye bompa ma no ya anye ne hwe nyame esa ne ya okoduru fie ene wo frem se sofo me bade na me ho esitia do me bedu ubompa ma me bedu fie ntesa ade tie wo frem me da nyame ase se ne ho aton wo so wa meto mentem konko konfo nkutua frem 500 nkoje atache no to de ne 500 ma no da bi 500 nyame no otua ma konfo na me konfo no nyame so saa ni atache no nye no atache no nye no na konfo ne mom de ma di pagina mo awo mo baby yem adwuma me yehu ebi adwuma me yehu mame tie me sa wo yare na konfo sa wo yare enya se wa sa wo yare o konfo ne bosom no ene yare no wo mu nyina ye wan fada o magya ye bonsam eti bon o change exchange obe frɛ yare ne bia wo de adwuma sɛ ya behye ho eti bayi wa dwe sɛ wo yare ye konfo we ne sa wo yare eti wo adwuma sɛ ya wo sa ye dai eti da bia na otenanim bonsam oboa wo wande obe house 7 months na sɛ nyame da bia yetenanim da bia yetenanim no so ye exchange unim eno nye exchange ba nyame de wo sa wo yare wa sa wo yare konfo be change no obe frɛ yare no because one ne ye wan fada wo ka konfo de wasa o de bibi sisa se bia wo na o ma wo o de bia adwuma sɛ o de akwanhyia ne o ma wo kra wo de yare beto akra na wasa amba wo kan Nyankopɔn de nso ene ukodi adanse achi na problem ebe ba kwase first one adi ho adanse enya dokore
Apanya no en nya no kra na de bia gwaso de na bia wo firi nyame nkyɛn nyame na wote wo no ti na bible se sa wonbɔ ne firi wo bi mu a okɔne no makwawe so sɛ wanya baabi antena wo saba baabi akane no wo no oba ne ho da ho a wo sa akɔfa onuanom no wo mo betena ho eti sɛ nyame sa wo yare na wo da so ti nyame mu a nyame nsesa sa nneɛma no emego so o makwa ma bonza ana sɛ Christopher mele nse na Christopher panom ho kye omo yansum ni ye ntra yade ya no fafa na di nyame ni no kwasɛm ni yansum nyame ye ɛna yɛsum nyame mepɛ me asɔre no mepɛ na mekɔ mepɛ wo ya begyae mepɛ no nyame sum nyame pɛ eye nyame pɛ ye pɛ se adi si ba yɛn hwɛ ade we de wi agana fo mo bom pa ye nyame di ɛne sɛ ne yɛhia ne de wi abrɔfo nyame sum tie de bi ɔmo kɔso nyeska nso so yɛbɛ na ɛwɔ yɛn ne ɔmo nyame sum nim tie me hwɛ one awokɔ abrokyira wɔn aban ne di no krema ɔman no tie ne ye pa aban no ene ne meka aban na wone ne mpedefo nyina di no krema ɔban Ghana ha so de aban no wia yɛn ne nkɔfo wia yɛn etiska ro kɔfa ro hen ye bede mo ye ya na mo de kɔhya aban oh mami enya aban na ye hwan akoda nyame sɛ Ghana me na mehwɛ so na ahokyere se ya ban ka mo fa blem ne mami ye te ha yi menim sɛ me dua banche ebro wa ha ebɛbɔ ma menya bi adi na manyɛ nsuo to na se bosu ogugu ye foma ye fonfomi ne medua bi ye beba asase da ho manyɛ metewo na de kom de mia me de kwahya aban se Ghana sa na isi ya bibia aban da bi nyesa de wodua obi kura adua ba no wadua opeka de abakuruma ba beton etime sai wa kura na se ne kwan nye aban no ekwan na nye no so one ensemfo ne nkwase asem a wo Ghana ne se nipa ne kwan nye okofa fidie se me kwan nye aban meye mia me beye a yes aban si woni authority se we ye kwan fa kwanfo no so until se me hu mo ba beye eye nkwase amra na nsan ayi ma we wa hini bi e wo nya hini so atonsu mo Ramsey nya hini so le kwan nye wa ba aban meye anu onu ase wodin sika beye kwan na ma ne manfo na skwa municipal afo akɔkye no eye nkwase asem wonye enti me hwɛ mami nkɔfo ngu kwa no so wo bra kwa na ban fa so bie ɔma no emre bi wo ha sister esese ye sekire wo mu di wo matem ka kire wo sɛ ye nkwase amra ye nyimfiri ho Bible se fa ne die ma na ni enye ne die ma de ne die sa no ɔhene no ara na mo fa ne die ama na anya ne kwai na mo mu kɔte no eti ne nkɔfo na fa kwa no so wo mu aban otumi si ɔhene no aban otumi ene aban ma ye kwa no ɔto aban ma sɛ be ye kwa no bra be ye nti breso a aban ni pa be na te ho ayi aban a wote akonya so ne nkɔfo be na te ho enti sa mra no tie me Ghana ye mra bi wo hɔ a eye nkurase mra enne esase esesem papa no bre foforo ne ya ka sa asem na ta ɔhene no enti wonim tie me wiase de obi a pɛ obeye ba de wo ye bia no hu se wo ya hye Nyankopɔn anuonyam eti de wo kokomfo ho me kogye duro me koyese no wo be say another problem awoso yes nti wo pesa wo kan ne tinsi ne tete na ne se Onyankopɔn no ono na oso bi edi ne oh yes amefo enyame na me kan yo so fa koda nyame wase we hwe Nyankopɔn no wahu na wo de bra no no abecho ne Nyankopɔn na mama akomfo kura me kan wo masemi wo de hwe the whole Ghana ya na Ghana for si broni de babra be dadaye broni abaye wa be dadaye na credit ento se mo wo de babra be dadaye eye broni de babra be dadaye matiase ba me ba Ghana yesi yesum de nka ya bosumsum me boa fine eso wa wo kura wo kasa no suku akwaye woman school ya de babra na te SDA school ya de babra na te CSC school ya de babra na te Presby ya de babra na te broni na wo so wo de babra be dadaye no ene ni kurom kasa na wo kan wo kurom Ghana ene okoye exams na twi ana twi wo pass ya na wo faili English ya wo faili wo exams ni nyina Jesus akotua obi kurom kasa say that so on kwasem because of my Bible ne nyom nyom am da eti wo ka kire se broni de Bible abedada ya na ka Ghana Ghana mo national anthem ada na manka na asante ana anwona amfante
national General ya asase ye twi de. eh Ade ane boy de mai moja na na mhwe go ye twi. eye twi na God bless enne enye ne twi na wo ka no enye ne twi no Actually twi no trans. oh dabi enye ne twi no no eti broni no obeboa ye sem de wo Ghana comfort ndi na ntwe dua bi hospital ye Roma hospitals ezi hospitals Konfanachi wo. Konfo na bi Ni din na da so. na ne din na da so konfanachi anto blog ba kokra wo sika na wodi kotim ho no Ana kan say ho be ye ayaresabia. Nti wo no le foundation huhum. ah Ole foundation huhum. eti na O kan ye na aye ho. Ewurade nyakobo hwatie konfanachi wantwa blog ena konfanachi wodi sika na betim ho na ji wo ho na broni na besigi no ewo ho broni na efred ji no no Omon kan chile ye. tie me ena ada ne yede dada mo Ye enim ne say obi konfo de si ho. Oh obi konfo ji nya ne dia ayaresabia. ji wantwa blog wo ho ji wanya hwe wo ho ne bibi anim na bibifo adwena wo yetrim ye tuntum nti ene yede konfanachi din akoto so se wode sika yi kotim ho sika no so sika yi ye mfansensen ba yede da ye se excavator entimentu ka bi entimentu enya de kore me se mo pa mo ma me kwa na me koto sika no Nyame adu be chine be kwa koto. sika no so tie ade a mo se wo bi entimentu no modern concrete de agu ase concrete yo cement ni abo gravels Insuo to asase ni erosion. Omo mpese insuo be didi asase. Dabi o ma je ho ena o ma to ayi afa na sika ni sim eti won suo nka ho Ye de pro ba ma chima. o bu fi sa hwe a na obi abetu se obi te sa akoda nyame nya obe dai eti ase ye de concrete gu ase because besia ye ka konfanachi na wi ye epurugu ho fifi ye enu se wode dada asantefo adwene eye twi o wo se konfanachi wi bese no ena wo purugu fam ena fifi ye ka se ya puru bibi egu fam a twi ka se o e ka se fifi e be fifi dodo sai Se bebre wo. de na me se ba ko pe na fifi ye Fifi na kan ne wuye. Na ba ko gina. waza mo o se be se na na obi akotwa ato akone obi akubu ato akone Asa o court crown mo gina se. mi duru ho ensuo to na asante fo mpedimfo akoto nchase ni nua e de gi dunsene no ho obra sukuu dai wo ho so apa bibini adwene dunsene no ho hia se sukuu dai Papa my fancy de meka ne se Ghana ha me kanfo Yesu Kristo Nazarene no e de ma wo bia ya tie oyo ogefo Bible si ne mu na enkwa ewo Ewurade Israel wa wo pesa wo frɛ me number e 0243 88 4541 ya dwuma no so ye hia mmoa ti so wo mmoa bi na de beboa ya dwuma asempa tra dwuma na bra na fa wo sika beboa fa wo ka beboa fa wo hode beboa number na 0243 ya pa ni kana wo tina aka so bi ka meboa we 41 ye ni kana wo tina ye fide so aka so bi ka meboa we asa bia wo de won ka nyame asem nti wo mpa moa e bia no obi ba boa Ewurade Israel mo wate me domo me sabo so me domo nyame Israel mo amen awusi ayedum esi yesi ye di adwene ne da chi a ye behwe esi fra ye to yanko mo twetwe ne so cha e bia na obibi enna ye na abetena ase anya na fra to nte o se de musi he ya na ye ma ye musuo na bibia nso da na akwa ye da musuma se se da ne de na musuma yen se ye mrame fa ensam aye chenso na bu adwene nti asese na be boa yen enso emfa emremu midi ekoso a eye nana techiwa medam nyina mase kwaso a share video no na afen so ma unia enya bi enhwe subscribe wa channel no so enene dedi kan a wo hwe me wa Ahemfo TV official eso a na wa subscribe e de ama no man remfi asema wote wa ha bia no so ne ya adwo ne enya adwo ya wonnim no na ma ye comment no comment section won so pe say ye ne wudi hia mo so abetime gya ye comment section ho e de ama me peja me mo ye besan e share bi makra